Memo kwa Badwam TV Badwam eso womre no wadaje ya no pay wafidie da henti yada se Badwam dwumade no anu ya hyase no de didi kan no eye kase ensam no do so ne to yo mu bi ya wo betini ye bekokuma se na yakwa akohwe ensuo ya wono mo etuode ama adehye ye wo ho sebe ombenya nsupade anom ye de honsam no so ebeba enipa bi de wo musika akwa sika kora bia mewi akire Wamo pa won sentiment nkanti wamo asu adigu aban no so sa aban mu awon eno ne nsem bi na no pay me de browse Adom TV Badwam kase YouTube Adom TV Tube Go TV channel 119 DSTV channel 280 Facebook /Adom TV extra bididi afia amankwa tamaklo afia ni DMT seden nsem ni chiremu etie Osofo ya washe sanitation and water resources so Dr. Frida Prempe essentially guna kwemu din say womo ebema ensuo na make say ensuo kilos 120 kilos pipes ene womo de bema dihye bi ya womo ewo Kumase na womo ye we no greater Kumase sanitation and water project ya fie ahodo Be 5,000 won benya mfaso ede free ensu papa ye ne won ba betu ewo asante mantemu ye Kumase titiri wa Adom TV kase etwasoe Abe commission 38 toilet facilities wa Ashanti region ha ni so ade hu se ebesi baako oha ni aduonu enkono so wo hwe Asokwa municipality ha ya we ka ho a etoso nsia a ye bie ye free ha ye sa akwa akobie baako ewo Kwame Nkrumah University of Science and Technology Senior High School. Minyane nti yese paako so. School population is about 1,700. Toilet wa hano eye baako be 16 seats. Emu nkono pe na ye adwuma. Enso wonye adwuma. Na wotina se na wosese na hwe ratio na. Na obisa ho se kwan be so na nkola ne efa so gya won 9. Na se wan hwe ye dia na je se wan hwe ewuram bebam. Ewuram bebam so dia na se je se opidification e pese esi ano kwan no. Na ye hyemu kina. Ewo bra womo dan biaya ebetimi aboa ama ahonudi afa ntuma pa afira ahodo emiensa ewo Paakoso Senior High School ene KNUS Senior High School ena Paakoso headmaster Mr. Paul Kinsri Ata eretu dwase enkane no bebia na asuafo ni gya omonan anase omugu nsuo no na eho nye nikakra facility will be but enough but the population no until be na challenge be face ni say nkura na bitumi kura edwane odwane na the toilet area schools nti sabi ebi enso omo so na say we huna bonti na so toilet dey no be no obi jana ebi okwa no amabi nti we bia ba dey na say Badwam come ma check discipline is say akura bi eni schools say me kwa bonti akọ private bi Ghana for bi de won musika kwakoto sikakra bia bi emu amene won twe won mu a won santumi enka won sabe ya won sabe kan won sika no ayo bibia wo ho won ayen santwefo nhia mu ma convener ya wono eka lock up investment holders forum no eho Dr. Duana ne ntwi ede to Bank of Ghana nim so won so sikakra bia fo no won mu asene ana won hwe kwan foforo won beboa sabe ya won ma odo won sika akoto ho aka ho no won sa ebetumi aka Kwan bi ese faso a ye restructure no na ban emen faso ne ye restructure if you say nim say oyesa na ebeboa ma enyuma na ewo ha sisi omugu no egu no omasan ayadwuma na omakoso afa nipa adwuma etua wonka na omakoso so amankofo besia na omde awe omu enyuma na ese sa ban se chinchina tene tie bia sa ankrofo de me ma won sika if you say omo ahokire na omo wum no enye ne me mom ska bi yidia na ye say ene afi bi atwam se ne bi tru bi num an so ka say omo ahokire wum no omo musika enye yenti ugu won no ene na we num so say o say omo musika enye yie if say ba bi omo duru no ahokire no sorodo a ene egu won se ne ugu eduonu mi ensa bi ewo infitiase ebra na ye banking cleaning if 2017 eko 2018 ugu 23 eduonu mi ensa na omo nso wo so omo ho akire won na omo ho kire no se ne etie no ensese wo boa won no na emran so se ensese wo boa won edi a gu won no
ɛne saa wɔn so asabri wɔn ho akyere wɔn na wanso hu sɛ wɔn ho kyerɛ nti wɔn ho kyerɛ no ne edu no nti ɛnsɛ sɛ wɔboa wɔn no mmara no kyerɛ sɛ wɔhunu saa sɛ wɔn ho kyerɛ no ɛnsɛ sɛ wɔboa wɔn deɛ ɛne egu no nti sɛ wɔhunu saa deɛ ɛne egu saa companies yi na sɛneɛ ugu companies 23 na edi kan na utua obi esika ma no gu wɔn a aka nso etua obi esika ɛma no nti proposal de akɔma ban no. Initiative for Self-Empowerment and African Women's Development Fund APAO and the Fuadu Ensia de Esiho Kasa de Efa Ema ne Nipa ye more ayakayaka dieno. Wambotaye nyina ene se ebeto brebi no na sa ne ye ne su ne nyina no abafom nti me kasa boche de ba eye wise eye dwano pare ene one nsantwefo adi nkomo kyerkyere ne ma ne kwan ahodo a wo mbefa so a sa 16 days activism against gender based violence no ebetimi abafom gender based violence ayakayaka dia se ye oba se bema but we dear ya two emre asiho say a son say a man no ye o ma yakayaka di more pra eche memma nintino you two emre bi asiho say 16 days no ye beka ehu asem pii na enkrofo aye awe say ade ami ye enkoboa for instance for our remu pii mbem say e bia be ma no sorry oba hom faso hwe ne tantan bi nyama wodi ye ne ade nyina na wankasa confidence o mu no na ekofo enu so ya yakayaka bi kasa yemu no wasan so de atonsam trofo nyina animu se won yere wo ho a emodawuro ewo emia hodo nyina se de be ya saa no we a wo yetia ema enkoda ene empu emema no ni nyina etubetwa for 16 days mu ye dede say ye sorry tia ma yakayaka dia ye wo mu ye sorry aka say so bi ye ma yakayaka dia e wo hu punishment a ye di be ma no so ya e ma yakayaka dia emwa e ma omuko school ye wo ma yakayaka dia no e affect omu school ko Enra nessa wani sa okacha wo mrahye bedwafie mu achinwa hyewa hodo na ekoso ni nyina no eye se mrahye bedwafo bi susu sa ban no anamampani o chese ode ne nsa behye nkrata ase na enipa ne mrewatitu ne nkokora ye bo wo mo bayie ye wo ayakayaka de no mamra bi betumi awo ho a ebetwe safo no aso no bepem sa braban fa ne nsa nhye ase de koso wo mrahye bedwafie mu eni. Mr. Speaker, the Constitution provides that where the President refuses to assent to a bill, he shall within 14 days after the refusal, A, state in a memorandum to the Speaker any specific provisions of the bill which in his opinion should be reconsidered by Parliament, including his recommendations for amendment if any, or B, inform the Speaker that he has referred the bill to the Council of State for consideration and comment under Article 90 of this Constitution. Mr. Speaker, the rest follows. How many days since the clerk authenticated in your words this particular bill of amendment to the Witchcraft Act? Wodin nsem tu twawie no osoafo a ono ene hwe interior so Ambrose Derry enso e de betu twa se fundamental issues with the bill which has been passed by Parliament, which prompted the President to indicate that he will then have to have some conversation with the Speaker on this matter. Unfortunately, at the time, the Speaker was not available. And when the Speaker came, the President was also not available, I think on many occasions. And so that has contributed to the matter still being on the burner. Yeguswa ya wamrahye bedwafie na Deputy Minority Chief Whip nso enura no okra sanitary parts ahodo kire se taxes to bi edaso no e wosa ban no eyi ede efri ho Adom TV etwaso. This is 20 Ghana in the market, and I spoke to the girls in the rural communities. I want to run myself as vice chairperson
for the women caucus in this house, and I asked them how they afford to get it. And the women told me, those who have 4 girls, said, I have 4 girls who are in their poverty stage and they are menstruating. They cannot use 100 Ghana a month to buy for them because they cannot afford 3 square meals for them in a day. So what they resort to is to use this one for them. And Mr. Speaker, this is what the girls in the rural communities are using. That's why we are crying. That allowed them to also get this one free of charge. Mr. Speaker. Ordinin sem etudwa ewiye no osofo abedechire a ono nehwe Ghana sikasem so abena osei asare edi tudwa se aban no edi nhihye egu akwam a wo hwe se vati wo mo ebeyi edi free niema a wo mo eye ewo Ghana no na sanitary pad enso eka ho bi. And as a first step, Mr. Speaker, all the raw materials that are imported to produce sanitary towels, we are bringing the revenue measure to Parliament to take out the import duties. And also, Mr. Speaker, beyond that, the locally manufactured ones too, government is taking out the VAT. And that is the first step because, Mr. Speaker, these businesses will also have to thrive. And so we need to start from somewhere. And that is why government is taking up these initiatives to introduce these ones. My entire Cassiano so na young consent for Fromo make us say Social Security and National Insurance Trust Eternity Assassinate no branch manager or Dunkwa Onofe wa Upper Dentra East Mensimu on Finfin Mantemu ya Abigail Jekum Ekua Moabuatin or the 2 Jumayefo ni tichu no one more Wankasayo we Juma so the Bohu Doro war multimedia and platform so I can branch no. I was a Wankasa now Ujina Huso no Odisika be ebeto ho se seed noa a yes net for a bieno na. Uko wa hume GMU nkokra no mre wa bum no sa sika na bo ho ban de course wo ho ene oye abaye juma ene omo ni obi ya juma enko na yesnet da bi enye san krofo ne ko na ko pension a eyeye emmom ankra yeso ye juma say ye to ade say ye dey bibi ayeye bia ye nya bibi free mu bia aye di bi to ha eyeye bia no ye nyina ye ka ho Wasan edi tudwa emfasudi a omanfoi ede wono ho ebehye snit mu a wo mo ebenya afi dwumakuo nim. Doctor nya di close on timi nya dwuma bie no a de onya so ya ni so obeyi snit for asutre obeka kire ya yesi o medical team ye be ma wa hie omo nya access o na sampa wotimi nya dwuma bie ma enfa wo se undru pension age no emfia ye de ko pension e wo Ghana ha no Ghana ye emfia de ko pension 60 years wa contemporary na 55 years but to rental le towa na so wunya nu sa age na wo so ye be shock ti so obi a wa ko pension na ye tia ne ka wo so me so say 24 year one kwanta south mensimu e wo timantamu no se de ekwan nim ene won mo age aboso edi edwase woni se o ka kire de ekoso ho eni amani ebedi kra ye de nkakra ye business enkoyie kra enkoyie esanse nkrofo ni kru enti yesre mo aban bramu wa na se na ebe ya bibia beto din amaye na bibia akoso so akoso maye dwa na ye di ne ekoechi yesro nkontaman ka mbenya ntobase na asundwa ba maya nka nyina ye ni beje enti mpumtuo na ye pe no eno ani ana enti nyame ma onyina abutre omma ye nyina abutre da nkwanta no yensa nkot na se sa nkwanta no etide da no nda mase nia amanfo a omo edwamu a omo ekani ebekoso abodewro se be ya sunye betimi aba nkwanta me ameda mo ne boy ebrao medi ede obrompo osu Adom news nkwanta Achia mehene wokwa traditional council na esi edu kwa ben na wodi atu edwa chiremu se efri ya wada dekosi da memenda de ye adehye ya wo mo wokwa wadwadifo obi ene wo bebie ne soto obi ni nyina no ya mamre ne amane ya wo ye de agya kwa uhene da sebre kwa mo aboten ya wotoso miedu no ekwan
Eyeda no ye yawoda na ne ho ne se yawoda awia duba ko pepepe na ya hyase ya toto so biye mu omo a tonton nuane ene ne ma wo kwan ho lord kwan ho ne de omo so enyina eka ho nipa yeyi omo firi mu ye nipa asabita fra che omo ton petru fanwo se ebia ohene bi eba obeduru nkoko ana bitifi na se wa shoto a edim kan je so nsi no nante se ne yamfa tabno anto adrava force no tabo e de to adrava force o ka chen no ase wunyi didi Wode ne nsɛm atu twawie na ɔde to komanfoɔ anim sɛ wɔmhwɛ sɛ wɔn ɛbɛba saa eyie bi na wɔn abɛhwɛ ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ a ɛwɔ kowu no. Tisi obi kyerɛ ɛnu nti na yɛsɛ wo nipa ni adue eti aba sei ɛsɛ sɛ obia kowu ade hye mo ba na mo bɛhwɛ nea ɛkɔ so amane ne amammerɛ a ɛkɔ so no so ɔhempo bi wusa ɛyɛ amane ne amammerɛ ɛna yɛsua ɛna amane ne amammerɛ na yɛde yɛ bibia enti sɛ wonimu a no waba na nhyehyɛ yɛ ananano de agu akwam na wayɛ din na wohwɛ bi na wo so tie bi so ɔte asɛ ne daakye no sɛbi owu onya de padeɛ na so ɛden ratwa sɛ onipa bi wu na daakye ɔhempo bi wu a ne wahunu sɛ ɔhene asomasi wu yɛ no mekɔ yie na sɛ na mehunu sɛ sɛ ni sɛ ni nya fe na mekɔ akɔbisa Nana Boama Erepe wotoso mienu yɛ ɔhene wɔkɔwu nkwatia ɔno nso de ato nananom nkae nim sɛ wɔn nyinaa yɛnka mom na yɛmoama mpuntu mfa ne ntoma panfra ɛwɔ kwawu nkwatia ɛne ne mpɔtamu Inya nka mom ne de akyekyere nkwatia ɛma nkwatia atumpɔn no trimu pɔm de baeɛ ne sɛ yɛbɛkyekyere nkwatia na nkwatia atumpɔn ama ɔmonananom enye omonana no nti ne ayeye nyina ye daakye nchirima nti na ehu nti mesre de bi pa wotimi wakame ye yi ho ani ni saa be no ho saa ahensem bebre na koso nkro bebre so yitimeti radio so TV so enema behunu na ye awurukasem enema basa kasa me mpena saa Onim. Okra kukra befi ni mujebu onkwatie ha. Ɔde ne nsɛm atu dwa awieɛ no ɔhene wɔ kowutafo nana opokuminta a ɔtɔso mienu ɛde adesɛdeɛ ɛto ɔmanfo a wɔn nkwatia anim sɛ ɔmohwɛ sɛ ɔmo bɛboa ɔhene no ɛsan sɛ ɔnida so bebree a ɔde bɛboa ama kowu nkwatia akɔ n'anim na yɛhu sɛ ɛnɛ deɛ nana boama abɛyɛ ɔhene no mɛsrɛ madehyeɛ a wɔkɔ ɔman mu nkwatia titiriw sɛ nkabom deɛ ɛde mpuntuo ɛba ɛnɛ wiase a yɛwɔ no bibia yɛ bia yɛde nipa na yɛ woni nipa adue ana ɔyɛ ɔhene nso a wobɛdi hene wɔ nipa so eti mesrɛ madehyeɛ nyinaa sɛ obiara mɛsɔpɔto nana na anisuade hunu biara nana de bɛba no ɔmobɔ ne kyidɔm na ntimi mmram na ne ba mu a me no nyinaa yɛbɛda me yɛ ho atɔyɛ ama nkonimdie nso ayɛ nyankopɔn dia Mayento akasia no eso na wobɛhwɛ no nso a na wotwetwe mu no na fish festival na ensampo na nhyehyɛ no bɛkɔ so no wo multimedia can brand ha no yɛn nuanom bi esi akan ɛwɔ mu ebi ne abena poku ahone ne kwame oboade ne tema yeboa ne OPD dabi abena poku ne OPD ne tema yeboa ena womo ekɔ saa kansie na wi akire na make say voter catch for one ma ba bɛyɛ womo adoyes wani sɛ ɔkakire de kɔ so eni ubehu wa ha yɛne voter catch for ena ende yabedru he na de yɛ de ne sɛ 18th no on say cooking competition there poku ahwene ɛne ɛyɛ ne nua bɛma na odwa ne num sala ɔmo no ɔmo we aha edwa no ɔmo toton nam ahwene ye wo TV so me pacho omo reporto me oboade o reporto me ne eye OPD ye ne wini ye de tilapia ma me ye de tilapia ye fanti ma voter catch for catch ye and then no omo be surprise ye with beautiful it's ahead of the fish festival omo ye in the last week Monday ni Tuesday enti ende no omo si ye wini a omo brave bi na ye hu omo mobo ni omo bi okay me da se fa me ba try da no obi a o hwe Adom TV eti Adom FM ehunu se kwame oboade ne ahwene ye toto tilapia we ye toto ye na ne de ema tema ore ye
OPD we ye be born in sema ye fante ne hu ye no ma fafa kire obi ani anko ye enti voter card kire se de ye bo adwuma toton na ma nam ye akono ne ye we nam no e wo se na mutumi ba no be hye ni munyam tie no mo ba ye we voter card e ye fresh omo san so kire ye se omo de gu we ni mo bitumi last year che say ice we ni nyina ye ice a e wo mu omo ye delivery across Ghana ba bia omo ye delivery e de ba enti se e ba no fresh se wo ye ni business anase fie na opese wo didi wudwuma voter card e wo ho e de